ayefo ye mamu nyina kwa abadem be NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO na wagye so de ama me se yesane ne badwemba ekwa so yeguso na ohwe oba apanyina ne fi anase ne mfonyini ebohoyi a ne fi kwa animu pa wonya wo ha ene ne nsa 103 years didi ene oba apanyini adwa mensa sabia konto Saamanhene ono ena nase ni mpon no oba wo no ena ni Saamanhene owa no enam so ama ye na bisihie abompoyi a ede ani ntini atwetwe wuro ede aba bepie mu hanom a NYANSAPO yenso aba bepie mu hanom e wo prempa assembly ho hanom a ye ayiyi eti bomode na de subscribe na share na like na fo adwen che fa to ase man abra eguso na ene de be koso wa bia ye de ebremo eye nam so ama de abrempon ahemfo ene adwadifo businessmen and women obunyina aba bepie mu e wo hanom ye wura ke bedu agrochemicals ono eno no ono sa ton dan ho eniema ene ade wo ha bi sa enso ena ye wura bafo ewua wono so abepie mu bi ene adehye bebre a ebre kona no obi a ye behu bia NYANSAPO ye ne bebo so no ye de ondin so ebeto dwa ama mu nyina ma hu sene esitie so resesi ana e santa won mato a wo mu nyina e de aba eye ase a ye de chia na afi won ma akwakwa akotena se Asante amamara ne amanie mu no sede ye no no ene ye wura Saamanhene ho akwakwa akohia sensin se na sinimpon ena eda fom asedi elimine se wase eto anan won se bi fra ne ntimatintim mu dia ene na yese wo beye nsiyi enu tie na ebetumi akase Saamanhene a yentimi nka abakwasem na yenyini mfiri ebre kono no ye de betu da na amu amunim no maku kakra no no na se sa pepepe ena abujafo yewra Saamanhene ena muhu sisi a wodi asa a wodi nani akire mu a wo ba biaya eniyi ye nase yi no obeye ni siyi no wono ena na chiame na hemfo ne abrempon ato santi yichi ene wono wote apakam sisi ya mohwe no a ofi na wo be enti enu no ba panyini ne bo Saamanhene eneguso a wo ba ne yedi ka se untimi nka Asante abakwasem amamre pa kwan Asante fa so a ye kyekere ye na ebaye na asatemo Saamanhene na wo ho eni besi ne akoya abakwasem a eda Saamanhene bia so na ye ntimi ni Saaman emfirimu ensinse wo mu di akotene e wa Asante nkyekire mu ni nkabo mu a emam nam so ma Asante timi kambo mu ekodi denjrafo so nkunim emenne Asante ade ne ho na sebio se bronsam ni finsam ana denjrafo epese wo mudidi Asante ma no no eneli nyina twam Saamanhene ntimi twam entimi nka enyini mfim ebre obi komfo anoche eka an humbo mo no no opemso Otumfuo se tutu a wodi kai ye se wo bekyekire Asante man no na o makambo mu no na Saamanhene di mu akotena edu ba bie no no wo nya wo twaka ewo nyina so e wa Asante nkambo mu besinne a eniyi no sabia kroto woka ewo mu na enam so ma ebu esefata e wa amamre ne amane kwa so no opemso Otumfuo se tutu de ne nasi okrowi ene obrawe nwoma so wode ema no wonne aso anapaka mu a yede ne eba bia ye nase eyi naja na ninsi yi no aba be ye ne kama oguso a yede ne ekudwabo no asese de edika aka achemo ene eba so prempe assembly hall ehonom na NYANSAPO yaba bepi bedika aka ache so obehye ne ma bi nso danza akrabifo bi pese worudi nsia dane nkrofo nkono NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online ewo Facebook ya no ache no so na NYANSAPO online ewo TikTok betimi afolo yen
ewo TikTok ni Facebook ene YouTube nyina YouTube ni de hia me pa ne se obe subscribe obe share na obe like Facebook no so saa ya ne saa ma me na akọ TikTok no so a wa ye ne saa e de ama ye ni ba bia biem ye number da bia gu screen ani a ye da chapter no e 78 ya no ahye no so de so nwotwe ye efoforo bia no bedi nkomo se nyansapo no mesrew na enye ye ya no ahwe ni ye kopem se di se e bia unya clarification no e di free onya saa de a hwe ni ye mu Abisha for so hwe edom ato santini ya na chese eye yewra Saamanhene ono ani ku awom bi from say Mensia Palace Club na yese eye ku ai wo Mensia nfi omo enono so hwe Asame kontomponi aferehene ono na sese wadu Saamanhene ho a wo chia no ewo hwe enti ohene enso de nanim nyam ebete kira wo beboa ni nua we so eye opanyina wo so apomponsuo opumso bia na samohwe apomponsuo no ya na sono no ono ono so etwa ne ba sesie no enti yeguso wo mo mbeba bia yebehu bia no yede won mudin ene won mo nsem ebetudwa ammohu abusuafo kontomponi aferehene na obetia ye won wasa ba betra sesie ya mohwe no ewo emfunyin so no wona betra se saa so na Amanhene ono so na owa ha bia wo nyina baro hene enso eno no we opanyini wono so di akotepa wo Mensia ya na otaso Otumfuo na kunwa a enye asemketwa ye hu se sansi bontifufu so hene ono so ewa ha bi sansi bontifufu hene ono so ewa ha bi wono so ebehwe na wabeboa ne hene ama wayensi yi ne kama ewo eho no eko ba jesi zo ajeso simpini mu no oton adansi ho niema ene ade ono nso na sisi a wo chia ewo eho no
There say empanyimfo by pa dwadifo animu eye ema mema hemfo adehye abrempon wonu nyina ba hema no ye ne atwa nana ya asanto so ha digiri so obeba na wababa bechia oba eno so ye beka ho asem na ye de akyeremu ewo ehono enti wei eye ko bajasi simprimu no ha wachi awi a okọ afena ebusua no so eguso a wo mato santena wonmo ebechia owura a obeye nsiye meche Saamanhene se de amamre ne amane tie no no eja wo mo de amane bebo no na afi no won mato so no mo de afiri ho no nti ebusua no na abo fitemu a wonmo esaso na wonmo echia Saamanhene yewura Saamanhene na oti edwam sisi ana na fade no eso ne yetuntum na efom no yehu se kokobi etete ase sa ikomu ade da ne komu no ka wa no eyetuntum sa na abutire bono no eyetuntum niema egugugu ne nsa na yehu tuntum gum yehu kokko ewumu a ni nyina na ntotoye enso enenam mu a ni nyina no ekire enibere a aba obeye nase eyi ho no ase wa ye kayi ene oba panyini adwa mensa enye ntintia wo ha enimiensa na esi twedi ampanda roma no okọ nanim yi pa dodo na ata afre ne se Joanna Kob Esanse bontefufuo ehene na afi opanyina medical kana smachema wo menhia tato Otumfuo akonya we nso eye yewura Amanhene for Mansehene opukupi mu ewo Santehema nana kunadu ya motoso miensa na yimfi ono kwa ne berma yaka se wo akwanya ifi ho ko no wona mo hu se ntoma afana ene asisi dwa edide demu a eyekokọ ene tuntum ne ebububu ma na bote nsu tuntum akokọ etua animu no wona wabetia asisi a wokọ no de adu no su eyehiewu besiase oba ahema a wono so ewo ho wono na mo hu se sisi a ejina ira animu a wono so aba betia wokọ no no enti Mansehene wona waba betena se de yeka ede kire mu no wono eneto we eye baafo kentenkrenchi Otumfuo achiame no emu ebaako a wota kasa wo menhia pa wada wota ko menhia de na se yewura baafo kentenkrenchi de wonye nsude emfa ema wona abetia sisia na edom di nachi a wokọ wonu ni ema tenten gram kama wono enso de nanu nyam ede aba beta ekiri ebe hese Saamanhene ebeye nsiye wono na wochia eko kama eme binum ya adwontofo we mami oto nyompa wono wa hyehye isi no
Ons nyinaa makase ede dom ede aba. Yera Asampɔhene bɛma kɔkɔ tenten gramo kama. Ono so de nyam aba betra eti a wo bɛhwɛ amaniema etimi akonkan. Kwa me no anansi owo dodo so no wote so onye ntentan wo dodo wote so. Ochame kwaku su anu no wono so ababi ai ne wo munyina ba fo kentenkrichi Otumfuo chiame ya asempeta oi afi ya kan de kire mo se ye ne atwa na ya asanto aso ho e wa ha afi e na obaba bedura wo be chia yura na wo de nsa e de ato nsemu no ne ntima no behu eye akokosrade behu ahabamno behu tuntu behu kujan wona wo to hie wi bisiase oba ahime mu a woni ne edi nchia kama wo ho no obuso a wo chiachia ya santo ano no ba besia ogina atro no ano wono e na wono so aba bechia woko akotense.
one kasakese na nadia one kasakese sunset one of the Asante and Amamra what's here Sante Amamra and Amamra ya tunkunitino na Saamanhene okukodo fo bem pebi ben koto fo bi asebe da fo prekese Germany ofitiko tiana no waje afia mu na Saamanhene na so Amamra ba komata desidem anti wodinti mafio de dabon abaya mensuo da hom yenhwe na hankati fo de be kura kro owi ayana na hene ma da so sanse wo hene yere no amane ye ntonkone na okache oguru jempe wo si awoyo na Saamanhene wa wi kudu ba sana akase aya wasiso tinne adwinana wade hia ba ayekofo ma ya semra ma Asante be di so ye ne ejira ha se ye ayekofo ne ejira ha de ya dene no sado mo ya kasa ne ya se sanne ya de san ne me ya ba na wi siedo amane ne amamra kwa so wi siedo sada na Saamanhene na sa kwa kuru wade ya ba ne odu na mda na mi bo nana eni pe wadi ne bandiri na sa kwa kuru na Saamanhene wade ya ba awuyira awisiado amane ne amamra na wisiado ne ade abai owi aya no so ma no so ala sade wa kasa ne waso ne handkerchief abaya me hwebre dwam ho tintin sawio wa hwe sade davua na Saamanhene ne kana kura wode yensi ye kwa koso nya bintoda pia oyu kudu ba me se ne kana kura akosta wonya bintoda na ya de aproso mo hwe ne nsa papa ya wode nam dwam ho mo hwe prunwai grenwai mama de say prunwai grenwai grenwai I say yeah when I'm kasiye awurade wa ya de na wa ya de dodo ba me na wa ya de na bedu wodane kira no wo so dan pa bia wo yi kira no eno no wase ya niai mo amonhwe ensa papa emrosa de di akire mo amonhwe risky papa na ma ya de dance ya dan na do de be no papa kra to fi kra de mami dansa chia mo shai sada na Saamanhene na sa kwaku obampa bi benko no fo bi obampa pa bi mo amonhwe na nanim ma dabadaba odijensi ye na na di so na bi ya ono na sa ba sada wa ka sada na tutu ko no na sa bi ani ba na ya be me oya na Saamanhene ya be mo na Saamanhene ya be mo amomi enkwa Arafo na chese se mohwe se de ekwedia yera aye Saamanhene a wono be yensiyi na ede dom efri echichi ni menteye ede ebaye samiri Saamanhene waman muso dia na chese eni ne NYANSAPO yenso yama ne bo a yede ba ha na ebewuremu na ensem ekoso yekotwi eba Abibirem yede ebremu no aha eni yenso yebeje mu abra Saamanhene afra pakan na kakran yedi ni video no mu yenso yedi mbesi na yaye ne keje eda foforo no yebeba na yabeto so subscribe share na fo adwenkyere fata echi efa emaye na channel so say NYANSAPO last contact is 78 NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online Facebook NYANSAPO online ewo TikTok ayi ni baby ya ebi medi ene ebusu apani owusu ebi no mo nyina mo enehwe
nti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefamfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya